Tiefo ne ahwefo ye frame akwasi ewu a dodo na frame Ben se oba Heman ahemfi a me Heman hene secretary na ebe na wotwenie ene hu video bi a eye Kingdom of Asante ekoye interview ewo Adanwomasehene panyini bi a oye Kurontirehene ene Adanwomasehene ewo mfoni ni mu na dodo na be free se papa ne nsem a sebi no ote ho ka no eye no kre sanze ehweni mfi a wadie ene so ote akonwa so eye Adanwomasehene apanima no o company nsem za obeji edi sebi enye ntokwa enye didi atem nemum eye adesua ene abakosem a ewose kama nkola hunu no kra esiye sebi sanse de eye keka abakosem ni nyina na ya ade a ye nananom esiye a umaja to ho amaye eno ene maye semi be chirichiri mu sanze ebra manso semba Heman nkonwa ho nyina di achire bi a me koba ye komenhia asante hinanim bibia midimbia minim de wom eno no kora wa Heman nkonwa sem ho nyina na eno na me ba be chirichiri mu enti emfunyina wo mo koye interview no ibedi kan mama hwe na mo hwe wi a de to aso bia so ye de ato aso Adanwomasehene abosiyane se de ma obia ate Adanwomasehene dinini ani kentenyo no nyentema no ana ma yedin no course no ana fenso so yehine no ka ba bi o di secondary school nso so beka ho nti sa nyema mienu ana madamase din akoso no Adanwomasehene ye nyina mfiri faako na nanu a wote adwamu ana kurom ha hene no wo firi ayase danse ayase meso me ne Kurontirehene no so mfiri dwaso enti enipa no ahemfo bebre obi a wo baabi ofiri baaye obi a wo baabi ofiri baaye ne yebeto no anano Danwoma dua ene fene danwoma ase ena na mpanimfo no no omote ene yebeto wo mu wo danwoma no ase ntino wa wo betena no na wo busa wa mane na se wo betena na wajew se wuntime ntena na se wo konwa wo de bae na esosena ne de no a no amako fiso no di ka baaye meni wodidi a na muguso a me yi kase me a me di ka ne no me yi kase ateka ne nteka se enti wa wo betimne no atena no na wonne no atena wa wuntime no na soso wotututo na akọ di Adanwoma ne betena se Adanwomasehene wo bi sa ya Heman Heman ha ya Adanwomasehene na poku ono odi ha de kuro ya konwa na nkosa nti ye de kuro na sompa ya some ye nti ena ma otumfo pagya ye nti ye wanipa mienu a ye wa Heman a o ma konwa na da ho se ya firi se borobode abo ade a enkonyo baabi enkonyo be du ensia nso nwotwere ade Heman enkonyo mienu pe wo mu fira Adanwomasehene ana ekodi hene apa wani woni abrefo enu anu no ana kwakupoku kwaka ho na ye miensa nti Adanwomasehene
enipa miɛnsa ɛna edi Heman akonnwa obiara de hie biara ni hɔ a wɔte Heman akonnwa so a yɛpono n'akonnwa da mu wote akonnwa no so ade hie ne bebree yɛbɛfa wo firi ha baabi na wokɔtena akonnwa no so a yɛntu so a na wayare yarebɔne na wawu wawu a ne yɛtu so nti enipa miɛnsa no a yɛfiri Adanwomase no wɔn mo akonnwa miɛnsa ɛne gu hɔ Heman akonnwa mu sɛ wɔn akonnwa a yɛbɛbɔ amaneɛ sɛ akonnwa no atɔ wɔde hie bi a wɔpɛ akonnwa no bra fa odi ne bra nti sɛ enipa bi efiri ha na yɛnyɛ bi a baabi a bɛkɔ akɔfa bi no aha nipa ka ho na wɔn nyinaa yɛ adwen na yɛde nipa koro akyi so Adanwomase akonnwa no yɛ ɛkoɔ na akonnwa abusua etiefo mo yɛnhwɛ point yie makisa menraken na me sɛ kyirikyiri mu biem ɛne sɛ Adanwomase Kurontirehene ono ana no mutom wo kasa wo se Adanwomase adehye efiri adanse ayase Heman nso bonu kuro ɛwɔ nananom anim wɔn nso sɛ bifiri adanse fom na ewuku ase na menam nyina mede makonwa ɛna nam sɛm a mede bepie Adanwomase sɛbi mebeto Adanwomase fo bi wɔ hɔ a no nso yɛ kwanafo na metena wɔn nkyɛn kakra metena wɔn nkyɛn ɛna Asantehene yɛ madom ɛna ɔmaa me baabi ɛma me kɔtena a ɛne Heman asese meti susuam pa sɛdeɛ Adanwomase Kurontirehene kan ɛyɛ no kra sɛ ɔne Heman hene nyinaa yɛ adeɛ baako a wokasa mu se na yɛ obi di kuro na yɛ obi di kuro na nanu yan ne yɛ pagyawo na nanu yan ne yɛ pagyawo deɛ a enka yɛ de hyekan wɔ Heman akonnwa ho a enka bɛkɔ akɔhye obi ase amia nanu yan ne apagyawo mi nhwɛ hɔ yi ati fuku a ɛyɛ ofra Adanwomase ebedi Heman akonnwa bi na apoku ɔbɛsra akonnwa no uti akonnwa no mpani nsɛm nyinaa ɔkyerɛ sɛ onye bogya na mmom ɔba bɛsre no asi ahemfie a obi akɔ Heman ansa na Heman hene ɔte so bɛya na ahemfie atakwa medan no wɔn nesiye na wei ɛkyerɛ sɛ no ɔnya akonnwa no ho de hye sɛbe wɔnya Heman akonnwa ho de hye na mmom srɛ no ɔba bɛsre di bie ɛwɔ ɛnton dini mu ɛyɛ ɛkoana ɛnton dini mu na ɔnya Heman de hye ɛwɔ akonnwa no na woka Heman mpani nsɛm na sɛbe wure free Sɛkyerɛhene dia na ugya Sɛkyerɛhene zanze apɛw brefo ɛne ne nuanom aka nyinaa no ɔmo ne na Sɛkyerɛhene ɛyɛ sɛbe broni bɛsɛ cousins anom nyinaa te adanse a ɛgya amantuo baeɛ a ɔmutuye nti Heman no kora no tena Sɛkyerɛ ansa no ɔba Adanwomase nti ɛhɔ Adanwomase no ɔtena ya a wɔde yɛ amane nyinaa free a wɔde kɔtena Heman a wɔte nti mumie hwɛ wɔ yie sɛ ɔre free Sɛkyerɛhene dia a na ɛne ugya Heman mpani nsɛm wɔ hene fa ɔse nananom a mebɔ mu de ni no ɔmo na yɛpunu wɔn nkonnwa egu Heman nkonnwa mu sesi a ɔpa kyerɛ sɛ ɔmo ne ade ase mienu wɔ mu de no korɛ ɔmo ne ade ase na na apɛ wɔ de na akonnwa bae ne nua brefo ɛna ka no ho na na poku yɛ ɔbɔ ne dini die na no yɛ enche bia kora 40 si ba ne 50 si yɛ ɛna ɔba bɛsra akonnwa ne bi di yɛ wɔ koana dini mu a yɛ nton abusua mu ɛna ɔde bɛsre di bie ɛno nso ɛnyɛ no korɛ kyerɛ sɛ ɛnya ade a ɔmo yɛ ade ase sɛ nipa na ɔka yɛ sɛ frɛ no nana poku no ɔnya ade ase nti ɔba Heman kora na yɛmpunu na akonnwa ɛntom sɛdeɛ no ɔka no yɛbɔ nkuro no na Adanwomase hene a sɛbi na ɔte ase a wanya ne baabi kɔ eyi na busua panyini ɛma ɔbɛka sɛbi yɛwura Santehene entam ɛde bedi danseɛ ɛma akwaduase abusua na ɔmo twɛ manso na nanom bisa no mo kan sɛ ampa Adanwomase hene na asoma me na me abusua panyini na sɛbi asɛm a obi aka yɛwura ntam abedi danseɛ ama nananom atena ase ahwehwem amewura Santehene de na no ato asɛm so sɛ enokure nie aha na mebu ato we na akonnwa yɛ ne dia na sɛ na Adanwomase hene betena hɔ ama na pani ma bi abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu a yɛwura die
ɛde na no ato so awie dia na mo mienhwe ho yie na we a ye kan nyina no video da so eti mo mienhwe video no so like a boy so two for time to say can't say that's not like another one can so two for time to say can't say as one but can come to from two after now we did it so penny back in boy ajo we did it I mean Adanwomasehene Traditional Council you know well ye kente toni Bokras. I got it never. You said your name. After the video, one way I see if you are a person. No, they have to go. If I told him, he said, Nina Nani a pony or brief, a pony brief. If Adanwomasehene buy him mine, you buy him mine, you buy. Apel ne brefo ba heman on ba heman on do munu aba ba heman e betina kodu ase bra ye ho no o mo de abaya ba o mo suma abaya no abaya ne de aduane ebre na nanom o de chance ne ko na chance ne ko boye na nanom say maami asema si chance no akoko ne pe ba bi fa na oba no o fa mu no ko ye ne ho bibi na apel ne brefo o mani abre o mo twetuo o mo kokum na nanom beble na nanom nipa ni ho biem nana Heman hene watam na gwa oni brefo no mde kogya na pachira pa oba pani abusua na sai ni nipa bia ho na konwa na sinsen ho na nam so onhwa na pachira oba pani hwa konwa no so edrum na sai nipa ba fie ho a amana dia konwa no pachira oba pani di konwa no toe ama na poku bedi ade tum bedi akonwa no bi na poku mu abedi na ya wa no bedi ba ye nyina di ne kwadu asefo anada Adanwomasehene teme suma ase ye nkɔ Heman ye a ye kɔ akwadu ase ne ye nyina ye kɔ tinim se kwadu ase abusua na ne kwadu asefo timira kakra na konwa ho ba asem se se ahemfu wi bepre na na so dadu ene mo nkɔ na mo nua no mo twidɔ akonwa no ye mo dia na me di na apiagye akyedi ne ba ha na mo hum ha mama ne no atiefo se mo hwɛ mfonyini ene bibia akoso matie nkuruba eye Adanwomasehene for kodi danse edema akwadu ase efo na wei eye nkuruba mutie ya yetimi edidibim ewo nananom anim edigi akonwa ebiniye muntio Heman hene etimi kyerɛ de ba ya Adanwomasefo ba bewura mu nkurubunim utimi kyerɛ de ba ya akwadu asefo ebepra akonwa obi oba nkurubunim bia wonya de hyekai free kenkase bia no utimi kyerɛ na se na wo no obi prade sɛ ye wo dia no ntimi ankyerɛ nipa no na se no no kyerɛ wase a wei ɛyɛ asɛm a yɛtena akyiri eyi akyiri sɛ de kurontirehene ɛyɛ na sɛbe Adanwomasefo kra de danse na mbedi ye na so obedi danse na be obedi danse atofom a enka we yɛtena akyiri yi penifo se bofo abedi na yawo etuaka no na etuaka na wo a wudi na akyiri de na wo ye amomyenhwe we yie na yensua bibi mfiri nkonwasem mu ene yese matemate eno kurotrodo no enie semfonyini obi ahwebie hu medamase yenhwe video yi eye dance a ofiri edmakase kese babedima kodi ase abusua panyini oba ye wose Adanwoma akonwa Heman akonwa efiri Adanwomase kontini so kasa ono so se efiri ayase ene ba Adanwomase Heman hene so cheche na semu ebo no nkuru no no so se efradanse awuku ase eye fomna ye kura na yedi ho kontire omienhwe ho se wei kire se omonya ade baako na muntimi nya na busua muntimi nya Heman hene abusua na yensa nhwe bibi kura womo munim fomna mpanyinsam kakra no fomna akwamu no kontire ene fomna akonwa ni nyina no omoye baako efro mu bechia miensa entisi wo kire se awuku ase ena akonwa firi se de Heman hene kana na eno kurotrodo na yenhwe sa video and a bar in my and a prayer. I should have Adanwomasehene the bar Heman.
na za akonnwa ne timpa de Adanwomase ene nyesa Sa. ana na me mawati asia se akonnwa no enye wona ne tirifi na mo mitiri efi adanse from na abusia afra no awukiase mumyanhwe ade bi video bi eye opanyina oso ya abusua panyina Adanwomasehene eji no so omra medi danse ma sebi akodiase abusua panyina no wotwene manso ono a begina mu akodiase abusua panyina bisa no question no eye cross examine ono a say Adanwomasehene ena soma ne se omra medi danse ma akodiase abusua panyina na ade ye wo dia wuyi obi ema ne ekodi danse ma de enya ne dia anase wo abegina manso n'anim no atwe ne nipa a ofiri so odi danse ma we yeye abedi danse Wacha musa. Mtesi ya ugina bo Heman shuma ho. Na Adanwomasehene na soma msabe medjana na pia jachi umientie asem bi a na atafo hene ebisa akodiase abusua panyini ebra Heman nkonwasem homa nso ekoto na no bunkumfo anim tafo hene wadaroma ebisa se opanyini eya akodiase abusua panyini ugidi se kenkasefo omo na ye akonwa no ho adehye trodo wose ane omo ne Heman akonwa ho adehye trodo na mumienhwe sa video no tiefo mote de okae no eye akodiase abusua panyini a eye Adanwomase fo bedi danse ma no wose wagitum second casefo womni akonwa no ho adehye trodo na we no bibisa se hwan ne kenkasefo na ye den no nkopie kenkase no kura no ewo hene kenkase eye kura ewo tano adwumam eye adwumam heya na eho na Heman nkonwa ho adehye trodo a efiri Heman aware do nkoka kenkase na eno ekire se kenkase Heman adehye ne omumfiri ho na emoma wade ena do nkoka ho ama ene ye pedehye a yakofa firi ho na Heman hina wote akonwa so asabi muhwe mfonyini no kura wo gina mu a na oboni nkuro waka kenkasefo yi ho na enye ono nko a ena abedi Heman akonwa ne na apew abedi akonwa na abrefo abedi akonwa na abrewu abedi akonwa na echampon ya abedi akonwa na owusu echampon abedi akonwa na amu abedi akonwa na owusu brefo abedi akonwa ene ono nso a watesu nso abedi akonwa eni bebre ya ekeka ho a omo nso abedi akonwa a omo firi kenkase adihifie mu kan akodi Heman akonwa na wono agi ato se sabi di one na etwema nso ye ne Heman hene wona akonwa ye ne dia na sabi yebua wofo wakantam ama ye twihwa asem no mawi ama yebua wofo ama de obedi danse ma no woni ni nyina yebua mofo a afege bebi sabi mpradu asan wei na enipa ni bi ya menhia te ho a ne yesusu se anokure ni ho nka asem a yewura ye santehene eyi bedwokuo ama ya tena si ahwehwem mfie dudu se ya mu obi akwan ma ode de woso ode ba manso mu bia bedi abetwe manso awie ke tena akire ekeka nsem biem se wayi wa panima eyi Kurontirehene akotena se sema santehene aka no aka to mframa mu sei ama sabidie wonim no kore de ompe no kore achi ehunu ebeto ni tirimu a ufiri sade na bekwa akofa aba na manhia ena mu sei dini na nanom a ede no kore edi won konwa ena mu sei won no dini we na Adanwomasehene me serew senke beya hwemo asem kan yie ezanse na Heman hene wonya na dwene se asem wo beja na trasa sanse ye wa amane kwan a ewose efa so ma asem wo koduru ye wura anim etie no na abusua ne nyina ebo ne chedom so won hwe ho ne nyina nta na chi no nkonko kan ho asem na de aduduo na atie no ye hunu no kure wu na ye se asem a eda ho no
tietiefoɔ ye kyerɛkyerɛ mu a na deɛ ɛwɔ hɔ nie medam ase samagye brɛ etie deɛ meka yi nyinaa bia na obi akɔhu video yi ɛwɔ baabi na wɔnte aseɛ na akɔyɛ nkyɛnwahyew ɛne nneɔma bi a sɛbi ɛnsɛ ɛmfata na wabɛdi akonnwa na sɛ o campaign nsɛm a na ɔde ne nanam baabi sɛ etu mfuturo egu atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ ɛni daabi yɛmpɛ ne saa enti ne akyerɛkyerɛ mu ama obi ate aseɛ medam ase mumiɛmfa abotere ɛne koroyɛ ɛne akoma ɛntaadeɛ yɛyɛ biya akyi wei no ɔmo yɛ a na ɔmo de sɛ amane a sɛbi nananom ɛde akyekyere asanteman medam ase bebree